ejabie ni ho jabie ni ho atemuda tira atemuda ro ko ni ho emma ene jabi abachi obi obi kura aboabo nipa no se oyesofo a o kyerɛkyerɛ wo mu na so timi ka kyɛ nsɔre man se atemuda jabie ni ho enipa unye wuwie a nasa tiredi enhiranka obade ni da amen Nyankopɔn ana bɔ soro ani asase yes ana bɔ ewiase ani mu nneɛma nyinaa amba nti owie ye no ana ɔbɔ onipa nti ɔbɔ onipa wie ye no ɔbɔ ɔba nso ɛka berima ho yes ana ɔde baanu no kɔtena edi ntrom nti eduru baabi no nipa ɛyɛ asoɔden antie Onyankopɔn nti Onyankopɔn pamo onipa ne ne yere efiri edi ntrom yes ɛna ɔde ɔmo kɔɔ asase a ɔde Onyankopɔn siesie ama ɔmo no so nti nipa hyɛ aseɛ sɛ ɔne ne yere ɛwowo nti ɔmo wowo yi ama nipa bɛdɔɔso ɛwɔ asase so nti awɔ ntoatoasoɔ mu no eduru baabi no nipa bɛyɛ asoɔden etia Onyankopɔn asɛm yes na nipa mfa Nyankopɔn asɛm enye bibia biem ebi nti Onyankopɔn apae onipa baako afa sɛ Noah ɛna ɔka kyerɛ Noah sɛ ɔnyɛ adaka nti ɔyɛ adaka no nyinaa no ɔmmɔ ɔne Onyankopɔn asɛm no dawuro ankyerɛ ne pɛnsofoɔ na ɔnka kyerɛ ɔmo sɛ ɔde nsuyire ɛbɛsɛe asase no nti Noah ɛyɛ adaka no na ɔsae ɛka nsɛmpa na nipa anyi ani nti owie adaka no yɛ no Onyankopɔn ma Noah ɛne ne fiefoɔ ɛkɔ adaka nim ɛna ɛmmoa ɛwɔ asase so no ɔma ebia mmienu bɛɛma ɛne ɔbaa so ɔte ase yes onini ɛne ɔbedeɛ ɛkɔ adaka nim amen nti Onyankopɔn ɛtɔ nsuo ama nsuo yiri fa asase no so nyinaa nti nipa na te saa wiase no ɔmo nyinaa wi ama ne ka Noah ɛne ne fiefoɔ nhyira nka ɔba de di daa amen nti wɔn nso ɛkɔsoɛ asase foforɔ so nti awɔ ntoatoasoɔ mu ɛwɔ Noah ɛberɛ so no nipa saa hyɛ aseɛ ɛyɛ bɔne nti wiase ne bɛyɛ kɛseɛ yɛbɛnya aman bebree ɛnom ne yɛbɛnya Sodom Gomorrah ɛne nkura a ɛkeka ho yes ɔbaadeɛ mfa bɔne nkyɛ amen ne nkuro no yɛ ɛnan anaasɛ num nti saa nkuro yi ɛmu nipa ɛbɔ pɔ sɛ ɔmbɛyɛ bɔne ama no atra so nti asɛm yo yes ɔmbɛyɛ bɔne ama no atra so nti Sodom ane Gomorrafoɔ hyɛaseɛ somabosom hyɛaseɛ yɛ anyame ɛsomɔe na ɛduru baabi no na afei bɔne mmorosoɔ aba Sodom ane Gomorra nti akyiwade a wɔmo yɛyɛ a ɛma Nyankopɔn bu fu wɔmo paa ɛyɛ sɛ barima ne barima ɛda na ɔbaa ɛne ɔbaa ɛda gay ne lesbian nti ɛtoa so ɛma ɔman no aman a bɛsɛ na anasɛ num no nyi ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔmo di saa abɔ no atie Nyankopɔn
nti bɔne ne kɔɔ soɔ no nyankopɔn soma abɔfoɔ firi so sɛ deɛ ɔte ne wɔ Sodom ane Gomora nie nti saa deɛ a ɔmo nkɔhwɛ sɛ nokora a ɔmo nyi Lot ane ne fiefo mfiri hɔ na ɔno nyankopɔn ɛntɔ ogya ɛmfiri soro ɛmɛhye saa nkuro no nyinaa nti abɔfoɔ no ɛkɔe wɔn mo kɔ no mofa no na Abraham ahammɔ na Abraham ɛhwɛ ɔmo kama ɔmo hyɛ ne nkɔm sɛ bɛduru afe no na wawo ne babarima ɛbɛm nti abɔfoɔ no kɔdu Sodom ane Gomora no ɔma no tee sɛ mɛma miɛsɛ bi aba kurom hɔ na ɔmo Lot fie hɔ no ɔmo kɔtwaa Lot fie no ho hyiae nti ɔmo kyate yɛ dada sɛ ɔmo te sɛ mɛma miɛnsa bi aba Lot fie hɔ nti Lot enyi mɛma no ma ɔmo na ɔmo mfa ɔmo to nkura nketewa nyinaa ka ho nti afei na dede ne kɔ so na anibere ba nti abɔfoɔ no ka kyerɛ Lot sɛ botaeɛ a ɔmode bɔ Sodom ane Gomora nyinaa ne sɛ Nyankopɔn se ɔmomfa ɔmmɛsɛ kuro no nti Lot ane ne yere ane ne ma ɛmfiri kuro mu wɔnkɔ na berɛ so sɛ Onyankopɔn sɛ kuro no nti abɔfoɔ no piapia Lot ane ne yere ane ne ma afiri kuro mu hɔ na ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo kɔ no ma obi anhwɛ n'akyi Lot yɛ asoɔden ɛhwɛ n'akyi ɔdane nkyinsie nti berɛ Lot ane ne ma afiri Sodom ane Gomora asase no so pɛ Genesis chapter 19 verse number 24 mede asɛm bi ba yɛnkɔ Genesis chapter 19 verse number 24 yɛnkɔ na Awurade tɔ sɔfe no wɔgya firi soro nti berɛ Lot ane ne yere ne ma afiri Sodom ane Gomora pɛ ane Nyankopɔn yɛ adan ɛtɔ sɔfe no wɔgya firi soro Nyankopɔn tɔ sɔfe ane wɔgya ɛfiri soro egu Sodom ne Gomora so egu Sodom ane Gomora so na ɔbutu kuro ne kanko ne nyinaa na Onyankopɔn butu kuro no ane ne kanko nyinaa ɛne wɔn a wɔtete kuro no mu nyinaa ane nipa a ɛte kuro mu nyinaa nhyira nka Nyankopɔn di daa amen mene nyinaa edi adanseɛ sɛ Sodom ane Gomora na yɛ kuro so ɔte aseɛ yes na wɔn mo ntie Nyame asɛm na wɔn yɛ Nyankopɔn tɔ ogya no sɔfe abɛhye saa nkuro yi ampa bɔdeɛ mfa ba no nkyɛ amen woyɛ wɔ nyina wieɛ no ama yɛ aka no ahyɛ asɛ sɛ ɔmo so bɛyɛ bɔne nti bɔne akɔ soa ma afei aduru baabi na Onyankopɔn ne nipa baako koraa a ɔkoto sɔre Nyankopɔn obi antie mie nti aduru bra bi no ane Nyankopɔn hu sɛ wiase nipa nyina awura bɔne mu nti wɔbɛyɛ biribi ɛna ɔfrɛ Abraham ɛfiri na gya fie sɛ asase a ɔbɛkyerɛ no ɛso ne ɔnkɔtena nti Abraham ɛyɛ sɛtie ama ɔtwadeɛ mpɔ Nyankopɔn ɔfa ne yere Sara afa ne nuaba Lot afa ne mmoa ne ne nkoa asi kwa so kɔe nti Abraham bawo Isaac bawo Jacob ɛna Jacob bawo Israel abusuakuo dumienu yes wurade mfa ba no nkyɛ amen nti Israel abusuakuo dumienu Yuda abusuam ana ewiase agyenkɔ a yɛfɛ no Yesu Kristo pie firi bae hallelujah nhyira nka Nyankopɔn di daa amen nti Yesu baeɛ no ɔde asɛmpa no abae ɔma nipa nyina te aseɛ sɛ ɔsoro Nyankopɔn na asoma no sɛ ɔmmra asase so na ɔmawu ɛnyɛ adebɔyɛfoɔ nkwa yes nti Yesu bɔɔ Nyame asɛm dawuro mfie mmiɛnsa mfie mmiɛnsa no soyɛ no yɛkyerɛ de bɔ n'asɛnnuam da tɔ so mmiɛnsa no ɔsɔre mfiri awufuom nti ɔsɔre mfiri awufuom no ɔtena asase so di adaduanan
biantia bi yermani abere Yes. body for man nche Amen. de na so ya no na so fra asase su esako na janche Ampa. di akwa no Acts chapter 1 verse number 9 from a prophet Jacob Betty me na wo hwe mo Lawson TV etie Lawson radio no ayumra sama me de ba no tiemiye Tiniye. na Onyankopɔn asema me kan ya no kore nti so te bɔne mu a sakrawa twen anyɛ saa Nyankopɔn de ogya ɛbɛsɛe asase bɔde mfa ba no nkyɛ Amen. deɛ so wuyɛ no a ɔsɔreyɛ no a ɔkɔ gya no nkyɛn no yɛnti asɛm abɔfoɔ no kae asewa na yɛnkɔ Acts chapter 1 verse number 9. Na ɔka yɛ no ɔhwɛ no no. deɛ so ne asomafoɔ no kasa no wie a ɔkɔ soro no ɔmɔhwɛ no no Ɔmaa ne so. Nyankopɔn tumi pagya Yesu Kristo Na mununkum no gye ne firi wɔnim. ɛna mununkum gye Yesu firi asomafoɔ no Na anim ɛberɛ a ɔkɔ no ɔhwɛ soro ha no. nti Yesu ɛkɔ soro na asomafoɔ no hwɛ soro ha no Hwɛ. Mmarima baanu bi ɔhyɛ ntade fitaa bɛgyina wɔn nkyɛn. mmarima mmienu bi ne ɔmhyɛ ntade fitaa ɛnom bɛgyina asuafoɔ no nkyɛn Ano ɔka sɛ, nti ɔmo ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ Galilea mmarima, Galilea mmarima adɛn na mogyina na monhwɛ soro yi? deɛ na mogyina na mohwɛ soro yi Yesu ɔmafa no nkyɛn mu kuro yi. Yesu a wɔfa no mo nkyɛn akɔ soro yi Ɔbɛba saa ara. ɔbɛsa ba saa ara Sɛdeɛ mu sɛ ɔkɔ soro yi. sɛdeɛ mu sɛ ɔkɔ soro no Saa na ɔbɛba no. saa na ɔbɛsa ba Yes. bɔdeɛ meyɛnte aseɛ Amen. nti ɛyɛ adeɛ dɔw sɛ Yesu bɛsa ba saase so Bɛbɛ biem. Atwerɛ. ma obia amfa asɛm bi a nadaw Dabi. na wɔpɛ so asi adanseɛ wɔ hɔ Sodom ane Gomora asi adanseɛ wɔ hɔ Yesu Kristo obia nim sɛ ɔba Israel asase so ɛbɛyɛ n'adwuma owui ɔkɔgya ne nkyɛn ntɔrɔfoɔ mesi metufoɔ nwumere yi wiase bɛba na wieyɛ na wiase wiɛ bɛba no Nyankopɔn de ogya ɛna ɛbɛhye asase ane ɛso nneɛma sɛ wotiama nwumera yi a bɔbɔ no sa bɔyesɛ ɔbɔfoɔ kyira kwae ɛwɔ nokorɛ kwa so ɔmfa ba no nkyɛ Amen. yɛnkwa Acts chapter 1 verse 11. wasae Na mmarima ne boa sɛ asuafoɔ no sɛ, mɛma nka kyerɛ asuafoɔ no sɛ Galilea mmarima, Galilea marema adɛn na mogyina na monhwɛ soro yi? ada na mogyia na mohwɛ so Yesu ɔmfa no mo nkyɛn firi ha kɔ soro yi. Yesu Kristo afa no mo nkyɛn akɔ soro yi Ɔbɛba saa ara. ɔbɛsaa ba saa ara Sɛdeɛ mu sɛ ɔkɔ soro yi sɛne a, mu so akɔ no saa na ɔbɛba. halleluya Amen. saa na ɔbɛsaa ba nti Kristo bɛsaa ba nti Yesu ɔbaeɛ no ɔhyɛ nkɔm bebree ne nkɔnhyɛ no nyina gu so a ɛyɛ adwuma Adwuma. nti anwumera yi ebia na akɔhwɛ bɔɔl na ba wohwɛ ma Lawson TV metufo bra bɔmɔde ansa wobɛtwa ne agye wo kra nkwa so ɔgya sɛ Yes. na agya no a ɛba no ɛbɛhyia teasefoɔ ne awufoɔ before sɛ agya no ɛbɛba no Nyankopɔn ɛbɛnya ne awufoɔ nyina da nti ɔbɛkyerɛ mo nyina agukyɛm bɔde mfa ba no nkyɛ Amen. nti sɛ wopɔmpɔ Nyankopɔn de wɔgya ɛba abɛhyia de bɔyɛfoɔ Hyia bɔnefo. Nyankopɔn mfa ba no nkyɛ Amen. nti asoabɔfoɔ no ameyɛ hunu sɛ Yesu Kristo bɛsa babiem Ampa. ebinom sɛm a ɔmo ka ne sɛ Yesu yi ɔbaeɛ mfie mpimienu ane akyire ni ɔbɛba nkoaba 2000 years. so ɔte aseɛ 2 Peter chapter 3 verse number 8 yɛfrɛ me prophet Jacob Betty me na wohwɛ mo Lawson TV 80 Lawson radio 96.3 wohwɛ mo TikTok ahwɛ mo Facebook tie nyame asɛm yi bibi so ɔbɛba nkoaba ɔte trɔko so kora nkoaba duru ɔte ship mu kora nkoaba duru Kabedu. ɔnamfam kora nkoaba duru tie ne Bible ka yɛnkwa 2 Peter chapter 3 verse number 8. asai Na adɔfo nom, aha mommɔde baako yi hunta mo. nti Bible kasa kyerɛ n sɛ
yɛma saa sɛ mo ahintae yo sɛ da koro yɛ wade ne sɛ mfinhyia pem da ko yɛ onyankopɔn ni so mfinhyia na mfinhyia pem yɛ ne sɛ da koro da ko ɛtumi nyankopɔn ni so mfinhyia apem da ko nti sɛ yesu maa de a na kyɛ sɛ da ko no ayɛ nyankopɔn ni so mfinhyia deɛ apem nti na yesu maaɛ bɔne mfa ba ne nkyɛ amen yɛnka na awurade nkyɛre ne bɔhyɛ ho nti awurade nyankopɔn ɔnkyɛ ne bɔhyɛ wo sɛdeɛ bi no bu ne sɛ ɛkyɛre no sɛdeɛ binom sɛ akyɛre no na mmom ɔma ne bo kyekyɛre ma mo deɛ abɔ saase so no ano ɔdene deɛ abɛsi no nipa ntimi nyina ni mu dabi nti onyankopɔn pɛ no sɛ ka nipa nyina bɛsakra ɔma adwe ansa ampa nti bra ba kristo maayɛ no wonti ne wɔmaayɛ sister ba kristo maayɛ no wonti ne wɔmaayɛ o nti ne wɔmaayɛ kyɛ nwumena yi sɛ wohwɛ me tiami atiami ye na woanya ba wiase sɛ nipa no nko adeɛ mese sɛ woamfa nyamso mpa nsiwa ni so a ɛgya meka ho asɛm ɛbɛhyɛw nyankopɔn kaɛ daa amen yɛnka 2 Peter chapter 3 verse 9 ɔsɛ na awurade nkyɛre ne bɔhyɛ ho wurade nkyɛ ne bɔhyɛ wo sɛdeɛ bi no bu ne sɛ ɛkyɛre no sɛde bu ne sɛ na onyankopɔn ama ne boa doa kyɛre ama bɔnefoɔ ɔmpɛ sɛ nipa bia bɛyera ɔpɛ sɛ ɔde bɔyɛni firi bɔne mu pɛ sɛ wɔnyina ba So ne ɔte kyerɛm aseɛ. yes na ɔbɛsɛkyerɛ natwen saa no aba na ɔma ne nkwagyeɛ eh nti wohwɛ lɔsen tv woyɛ korɔmfoɔ paa woyɛ dworɔ odworo woyɛ korɔmfoɔ awi nwumere sakra watwen eh wohwɛ lɔsen tv a nwumere tie lɔsen radio woyɛ wudini diewu tumi twe sika kum nipa tumi bɔ paa amie kum nipa tumi nyinsɛe atu nyinsɛ atogu nyankopɔn pɛ sɛ ɔsakyerɛ watwen yes nhyira nka nyankopɔn didaa amen ɔhwɛ ma lɔsen tv ɛtie lɔsen radio 96.3 woso deɛ ɔmpɛ maa mɛma naano wɔ mo deda nyankopɔn pɛ wadwe nsakyera ampa woyɛ bama wotimi ne ma miɛnsa gu mpam na ne wɔ mo da timi ne ma miɛnsa gu mpam na ne wɔ mo da bɛma baako wurade mfama no nkyɛ amen onyankopɔn pɛ wadwe nsakyera ti ne wɔmaayɛ no yes dɔrɔfoɔ mese ɛnɛ anatwi asɛm a meka nti asɛm no yi nyankopɔn ahyehyɛ toɔ sɛ nipa bia wansakyɛ no adwe bia no wɔde ogya ɔbɛtu gya gu saafoɔ no so ampa ɔmo bɛhye te sɛ nkyɛkyerɛ ɔmo bɛhye te sɛ ewura bi a awia bɔ soɔ ɔpa deɛ mfa ba no nkyɛ amen yɛnka 2 Peter chapter 3 verse 10 wasae na awurade da no bɛbɔ sɛdeɛ owifoɔ ba nti da a wasiesie ato hɔ no ɛbɛba mpofirim na ɛmu no ɔso de kuduru bɛtwam akorɔ sɛ am robers ɛbɛku obi fie a ɔmo nhyɛ ne da wo woda hɔ ano mapie wo so na mapio so prɛko pɛ mapie so prɛko pɛ akora wonhyɛ saa na ɛda wei ɛbɛyɛ yes da ku yɛ wɔ haa bɔwɔ sɛ wie mu nyina ayɛ kusuu ɛmu abie afei dɛ totorobɛntu ntumi ahwaseɛ ɛhyɛn papapaa bɛma ne ba no no bɔfoɔ di n'anim ɔsɛ wɔwia bɛduru sum ampa ɔsra ne nhyerɛ ɛnhyerɛn ɛnsoroma bɛtoto firi soro bɛgu fam paapae wurade nkaɛ amen yɛnka na awurade da no bɛbɔ sɛdeɛ owifoɔ ba nti awurade mba sɛ de awifoɔ ba na ɛmu no ɔso de kukurudu bɛtwam akorɔ nti saa bera no ɔsoro bɛbɔm ama ɔsoro na yi akɔ na ewiem mfisiasedeɛ nyinaa bɛhyia sɛn berɛ da bi ba bufuɔ da bi ba nsɛnkyɛne da bi ba sɛ ɔso bɔm saa ɔsoro wɛbɛyi akɔ dada mese sɛ wohwɛ ma nwumere yi a hwɛ woyɛo ɔho yie na ɛsakra watwen bɛgye nyankopɔn asɛm di na nipa po ɔmo mpo onyankopɔn so wɔbɛtɔ gya de abɛhyia de bɔyɛfoɔ ampa gya ne bɛtɔ nyankopɔn kae amen yanka na ɛmu no ɔso de kukurudu bɛtwam akorɔ sɔde gugu bɛtwam akɔ na ewiem mfitiasedeɛ nyinaa bɛhyia sɛn na awia mfitade nyinaa bɛada ɛbɛhyia sɛn bɛhyia sɛe na asase ne mu nnwuma nyinaa bɛhye na asase wɔadeɛ ɛbɛhyia yɛ sɛ serɛ bɛhye pasapasapasa ɛnka bi na ewiem koraa no ewiem nneɛma ɛbɛhye na na asase Eh, nnua yi eh, ɛne gas ne mpaturo yi temperature bɛyere ho di wom bɛyere ho bɛyere de gane nea wotwɛ me na anɔpa yi ɛna nwummerɛ yi a ɔlɔsen tv wopɛ asakra sakra
wohwɛ me wɔ aburokyire nkuro no bi so a bra me so pa sakra ɔbɔdeɛ nka ɛda amen bibia de adanseɛ sɛ wiase wei awieyɛ bɛba so ɔgya sɛ yes ɛfiri sɛ noa paasofoɔ yɛ bɔne nyankopɔn de nsuo ɛbɛsɛe wɔm sodom no gomoria ɛne nkuro a atwahyia ayɛ bɔne nyankopɔn de ogya bɛhye wɔm waka kyɛ yɛn sɛ yesu mayɛ a ɔsa bɛba no ɔde ogya na ɛba watwerɛ bɛbam nti ɛyɛ asɛm a obi asi pɛn wagye kristo di asɔre bɛ na akorɔ hallelujah amen brabra na wobɔ no asase wɔ suo ɛyɛ brabɔ no de a mehyɛ wo sɛ sakra nwummerɛ yi sakra asɛm kɛseɛ bi ba nhyira nka ɔbaadeɛ di amen yanka ɛmu no ɔso di kukuru de bɛtwam akorɔ nti ɔsoro kuku bɛtwam akɔ na ewiem mfitiasedeɛ nyinaa bɛhyia sɛe na ewiem mfidiasedeɛ nyinaa bɛhyia sɛe na asase ne mu nnwuma nyinaa bɛhye na asase wɔ yɛ ɛte soɔ yi ɛnneɛma wɔ mu nyina da adam papa cars papa nyinaa bɛhye sika egu banks bibia di bɛhye egu fie bibia so ɔta sɛ yes wɔsi diɛ nsa ka biam ɔse na asase ne mu nnwuma nyinaa bɛhye asase wɔ yi ɛne nneɛma a ɛwɔ mu nyinaa bɛara yi ɛbɛhye ɛti sɛ yɛnum nyinaa bɛsɛe a nti sɛ saa nsɛm wɔ abɛsi a ɛnipa pɛ na ɛsɛ sɛ moyɛ no abrabɔ nipa kronkron pɛ na ɛsɛ sɛ moyɛ ɛne nyameso mpam nipa pɛ na ɛsɛ sɛ moyɛ nipa brada pɛ na ɛsɛ yɛyɛ bɔne ne dɔɔso bɔne adɔso dodo bɔne dɔɔso too much bɔne adɔso dodo mesi last bi obi di video bi sɛn ne me ne yɛ ofi dada mu okura mi yi ɛsra hɔ yɛ mi yi ne yɛ ofi dada mi yi na hotel o nipa twahyia na bɛma no ɔba ɛda o public Ghana ha bɛma no ɔba ne da o na ɔba no kuntu wɔ no ne da ne yɛdwa nipa twa ho akyia ɛwɔ Ghana ha bɔne a ɛnkɔ so Ghana mambo sɛsɛ no ano ɔden bɔne wɔ nyina akyi no ɛne mɔsa sɛ mo nsuo nyina da zɔgya sɛ yes bɔne no akyi no Ghana foɔ sa sɛ mo nsuo nyina da suo ne nyinaa sɛe asɛm kɛseɛ bi ba nyankopɔn na bufuo asɔre na bufuo gya wɔsiasia no ɛbra no yɛ so nti ɛna na tui wo bra aka no ɛmfa ntena se ma wo biam fa bra no tena se ma Kristo Yesu ɔbɔdeɛ mfa ba ne nkyɛ amen yɛnkɔ enti sɛ yɛnum nyinaa bɛhyia sɛe a tiɛ nyina bɛhyia sɛe a ɛnipa pɛ na ɛsɛ sɛ moyɛ nipa bɛ na sɛ sɛ moyɛ abrabɔ kronkron ne nyameso mpam abrabɔ kronkron abrabɔ a ɛyɛ kronkron masakra madwen magye Kristo di abrabɔ dada na twam sɛsɛ mebɔ abrabɔ foforɔ wode sɛ nte saa wo dabi magye di ɔda so ɛpɛ maa magye di wɔ ɛnei bɔɔdo yi ɛsɛ kyɛkyɛ di obi ama nane so kyiri ne sɛ yaa ofira tɔn so na ɛba kurom ha bɔɔdo ɛsɛ ne wura fi koraa sɛ ne wura fi baabi ɔbɛfa atɔn so kaade akɔ atɔn so nane so kyiri ne sɛ yaa ɔde obi sika ko twa kyakya meyɛ di wurade nkaa da amen nti anwummerɛ yi metwe wɔdwe asi baabi anwummerɛ yi mema wate aseɛ sa ewiase wei bɔne nti nyankopɔn de wɔgya bɛto wiase mu sɛ wonyɛ Kristo ni a broda metufo ɛfisɛ awie no kora nya maɛ no nyankopɔn de wɔwu bɛpo wɔ firi asase so ade wakɔ sie na awie no ba a wɔyiwɔ pie ade wato gya meka ho asɛ mu ɔbɔdeɛ wo yamabɔ amen yanga 2 Peter chapter 3 verse 11 wasa sɛ yɛnum nyinaa bɛhyia sɛe a ti wɔn nyinaa bɛhyia sɛe a nipa pɛ na ɛsɛ sɛ moyɛ nipa bɛ na sɛ sɛ moyɛ abrabɔ kronkron ne nyameso mpam yanga sɛ motwɛn na momɔ Onyankopɔn da no ba yɛ ntɛm sɔte aseɛ yes obi bɛtena hɔ saa ma atemu da no abɛto no amagya no abɛhye no num na ɔsoro bɛso ogya sɛe nhyira nka nyame ni amen yanga na ɛnum na ɔsoro bɛso ogya sɛeɛ ti ɔsoro bɛsɔ gya sɛe na ewiem mfitiaseɛ nyinaa nane ahye na ewiem mfidiaseɛ nyinaa bɛnane ahye na sɛdeɛ ne bɔ hyɛteɛ no nti sɛdeɛ ne ba hyɛ teɛ no yɛtwɛn wɔ soro foforɔ yɛtwa ɔsoro foforɔ ɛne asase foforɔ atene ne ɛne tim asase foforɔ atene ne yɛdae atim nti ɔbɛyi wɔ soro wei ɛne asase wei ɔde gya bɛhye no mana firi hɔ soro foforɔ wɔsiesie foforɔ ade amatenenefoɔ ampa nti brana
ɛma obi mfa so a ɔpɛ na sɔre fie do ɔnka nkyerɛ wo sɛ atemu da bie ne hɔ wowu anasa ɛnyɛ nokorɛ sɛ Israel asase wɔ hɔ na adanse a ɔsɛ Yesu Kristo ba asase wɔ so deɛ a meka kyerɛ wo sɛ deɛ Nyankopɔn aka no ɛbɛbam di ɛna anadwo a wotwam TV no so sɛ wowɔ nkran sɛ wowɔ he mebusa wo sɛ wagye Kristo de asɔre bɛ na akɔ wiase nkwa na adi akyire ɛne ɔbɛyɛ yeraba Nyankopɔn fa ba ne nkyɛ amen kakakra verse number 13 na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no yɛtwɛn wɔ soro foforɔ ɛne asase foforɔ atene ne tim no ɛtim no nhyira nka Nyankopɔn di daa amen yɛfrɛ me prophet evangelist Jacob Bachi mena wotie masɛm ɛwɔ Lawson TV Lawson Radio 96.3 ɔhwɛ mo TikTok ɛhwɛ mo Facebook prophet Jacob Bachi TV Facebook tiasɛma mene woka na nwumera yie Nyankopɔn se me mmɔ amaneɛ sɛ wɔde gye a bɛhye asase wei ane adebɔyɛfoɔ wɔ soɔ wɔyɛ ɔdebɔyɛni anaasɛ ɔtere ne wɔfa Nyame asɛm anaasɛ wɔpo Nyame asɛm sɛ wɔpo Nyame asɛm de a metomfoɔ nwumera sɛ saa kɔfa sɛde bɛyɛ a wobɛkɔ te gye a ɛbɛhye adebɔyɛfoɔ no ɔbɔdeɛ mfa ba ne nkyɛ amen ogya no a ɛba no ogya no a ɛba no ɛyɛ ogya enum o ogya ne num da Mark chapter 9 verse number 43 ogya no a ɛba no ɛnyɛ ogya a ɛbɛhye wɔ adum ɛna ne kyena wo bra sakra wo TV na ahwɛ me sa wɔyɛ di saa no sakra wadwen yɛnkɔ Mark chapter 9 verse number 43 ɔsai na sɛ wo nsa to sintidua twa nti adeɛ bi a woyɛ a ɛdo bɛkɔ bo nsɛm gyam bi agyaayɛ na ɛyɛ ma sɛ wode basini bɛkɔ nkwam so ɔte aseɛ yes adeɛ bi a ɛyɛ bɔne a woyɛ a ɛdo bɛkɔ saa wɔgya wɔ mu no gyaa saa adeɛ no yɛ gyaayɛ ɔbɔdeɛ nkaɛ daa amen yɛnkɔ na ɛyɛ ma wo sɛ wode basini bɛkɔ nkwam wode deɛ wode basini bɛkɔ nkwam bɛkɔ nkwam sene sɛ wowɔ nsɛm mmienu na ne bɛkɔ ma ne huru kurom halleluya amen nti sɛ woanya bɔne na woyɛ no a saa bɔne no ado bɛkɔ bonsɛm gyem wɔ na mu sɛ wogyaayɛ de a wonkom saa ado bɛso kyerɛ amen yɛnkɔ sene sɛ wode bɛkɔ ma ne huru kurom yɛnkɔ ogya a ɛnum dane mu ɔsɛ amanehunu kurom ɛhɔ yɛfrɛ wɔ amanehunu kurom obi a wobɛkɔ saa bea hɔ biara no wokɔhunu amane yɛfrɛ wɔ amanehunu kurom bonsɛm gyem ɛyɛ amanehunu kurom wɔ sɛ nyɛ bɛtɛɛ Nyankopɔn yɛmɔbɔ amen yɛnkɔ ogya a ɛnum dane mu deɛ wɔbo anwa a ogya ne num deɛ kadeɛ yes aboa kadeɛ deɛ wɔn aboa nwuo na ogya no so num halleluya amen sɛ Onyankopɔn de to gya no mu a ɛgya no hye wɔ no na ɛmoa bi saa na wo nipadua no mu saa wew ka ho yes nyɛ gya no nko a na ɛhye wɔ ɔbɛsa yɛ mmoa bi a ɔmbɛsa wewa ka ho ɛwɔ gyenim mena meka kyerɛ wo Nyankopɔn ni aberɛ o ɛfisɛ nipa nyi Nyankopɔn ayɛ wurade mfa ba ne nkyɛ amen nti Onyankopɔn to na ne hwɛ asase wɔ so a wɔwo sɛ nipa bebree ayera nti na ɔse yɛmmɔ dawuro na nipa nti asɛm yi wabrabɔ te sɛ wɔ asase so wɔkwan ba na wonam soɔ ɔdɔfoɔ so wabrabɔ nyɛ a anwummerɛ meturufo ɛfisɛ asɛm a Bible ne kan ɛbɛbɛm na ɛyɛ awote sɛm a obi abɛto no bia bɛhu no amane nti Nyame asɛm so menka nkyɛw sɛ Yesu Kristo bɛsa ba na ɔba a ɔde ogya ba saa ogya no yɛ gya anum da ɛyɛ gya sɛ hyew a ɛmmoa bi bɛsa awe dua mu aka ho ɔbɔdeɛ mfa bɔ ne nkyɛ amen yɛnkɔ verse 45 wasae na sɛ wo nan to sintidua a wonato sintidua twa firi hɔ na ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini bɛkɔ nkwam ɛsene sɛ wowɔ nan mmienu na wode bɛkoto ma ne huru kuro ne mu deɛ wɔaboa nwuo de ɛhɔ na mese ɛgya no hye wɔ wo wu na ogya no so nnum na ogya no nso num na mmoa bi ne nam mu mmoa no yɔwi diem na gya ne saa bɔ ogya ano ɔhyeɛ
so wo demu a ogifo bie ni ho ntimi se ena da ye da obi a wo hwe me lost activity lost ready bia ese o ti asem yi na wo ya badwemba na ye wadwen se na tie dia ene medwan agye me kra nkwa bisa awufo ntimi nkoti gya no ana tiasefo ya bone no ntimi nkoti gya wo ya ebay di shoni padua so ye nyankopon fa ba ne nche amen. Matthew chapter 30 verse number 40 from a prophet evangelist Jacob Bechi enameka say o shema Lawson TV ATM on Lawson radio 96.3 me wo Kumase Sokoba Wood Village Bola Janchi oti hone ye wo asore no wo nti mo amon tweme se wagye asempa ye dia obetima ba ebebo wosu ne ne waso number na TV nase no ya sore esa ye mpa ba sore nti kwode bia no ya yampa bokese e wo Kumase Sokoba Wood Village nti kwode wo ya ebai obetima ba ene abaye mpa bo ne suo bia so bia no yes Kristo dinimu nti obasue wonya sundue amen amen yankwa Matthew chapter 13 verse 40 osai enti sedi obuobu awura no no wode wo jahye no tenio Yesu na kasa no yes sedi okuyafo obuobu awura no ekodo kwaye ekodo mfofoa ye wo kwaye ne wo mfofoa yes kwaye ne ye asase a ye no oda ana mfofoa ne ye asase a ya doda yes so dia say nti osai de sedi obuobu awura no no wode wo jahye no ti sedi obido kwaye na obobo kwaye no se wodo wi a wodo ni nyina wi a ansa na be hye no o sa de sika isa akotwetwam because edin ko te ntu ye friends me ko bobom se be gya no tomo betima hyiyi amagya na kasase ne so togutu na wodua ayeye ana mfofo ano so de odo a yamubom ewo ya wodi gya no tomo ana hye di Yesu ade adeboyefo ato saa ewura we ho yes wa bra bote se be ma wa yusuo be ma wa brichie aba na nsuo be deda woni ase ne anchi nyina ko be ma wo mpe ma na mema na wo pe aba o mpe be ma na ema na wo pe nipa hu aboa na akodo so de ne beda mo hu asem na meka Budani na wopon kaida amen yanka Matthew chapter 13 verse 40 wazai enti sedi obuabu anwa no no wode wo jahye no ti sedi obuabu awura no no wode wo jahye no sa no obaye ni wiase awieye sa no obaye ni wiase awieye o baye adboyefo nyina te se wure bia ya dwama awiase so ama na wo ba siwo mu nyina sa no obaye adboyefo na obia nya ba bia nwane mfa na obentimi hinta babia visa adan nyina baduregu so mase yes enua nyina babu atogu ntoko nyina batuatua nipa hina badwane akoro ensuo nyina bawe wulade mfa bane cha amen tanumrai mase me kacha wo sa wan sakara watwea mese eja nyakopon asiesie ama bonsa na boforo bekombia kwose beko Shirango badi amen verse 41 wasai na woni bobo ne basuma na bofo nti oni papa okoni papa ani Yesu Kristo yes obedika asuma na bofo na wakopopo sintidua ti omo to sintidua ene wona wodi sem oni nyina no ene gan na ni ba timi shada dresse diko yi mema dresse shata le fu se odi ko to sintidua underwear okoma bema bi kwa do ba ti se bema no kwanyi ono no na bema na kopo ba afro na koda we sintidi atuni enne ensore dem binum hwe dresia man member bi di sore dem enne sofo ko what say boutique asofo ni binum koto or say siwtu a chekere no o sha na ne bema ya dread animu obrodo ntwa na emai atia so dem a preaching no mutio na mo de sense na nim ho no ane ma ne hwe de o pastors libo a mo to akono gu ma e wa so dem libi so nyama nkwa na tisintudua yo mama bia tisintudua nshira nke nyankopodi amen tanumrai
me bokoko na me twa adwase babi wasure nyankopon yengwa Matthew 13 verse 41. wasai Na woni baba no masoma na bofo. di oni baba no masoma na bafo Na wakopopo asintidua. Nsɛmɔne nyinaa no afiri n'ahenniam. ane bɔ mu di nsɛmɔne babi abasaso eso bɛdi nsɛmɔne yɛbɔ paa ma wode aduro kogu wɔ babranteɛ bi nsɛm ɛma ne nom wi yɛbɔ paa ma wode aduro kogu ababaawa bi nsɛm ma ne nom wi yɛbɔ paa ɛma wokɔ kyerɛ akɔdaa bi de ne bae ɛmeɛde ne yɛ sacrifice ne nyinaa de ne nyankopɔn anim adagya nti ɔso ma mo yɛ adai Wɔn a wɔdi nsɛmɔne nyinaa. nti ɔmɔ de nsamane wɔ asase so Bɛboaboa no nyinaa firi n'ahenniam. bɛboɔbɔsɛfoɔ nyinaa Na afiri n'ahenniɛ mu hɔ na wɔde wɔn nyinaa kɔgu wɔ gya fononoo no mu. na ɔde safoɔ nyinaa yɛ dai Akɔgu wɔ gya fononoo no mu. akogu wɔ gya fononoo mu Ɛhɔ no wɔso ne setwerɛ bɛba. ɔdɔm kogu wɔ gya fononoo mu ɛhɔ ne wɔsu ne setwerɛ bɛyɛ dɛ Ɛbɛba. nti wosu na wɔwe wo tɛkyerɛma we wo se because No dene. ano so Kyɛn Shadrach deɛ no. ana wonye obiaa ma no ma wo nsuo no ana wonye obiaa ma no ma wo mfiri gyem hɔ ntiɔrɔfoɔ ɛberɛ no yɛ nɛ o ɛberɛ no yɛ nɛ nti ghanafoɔ metomfoɔ lɔse redo sɛ obia wotew a wode nyankopɔn ne apam biaa no nti after this message bɔma no ɛsɛ ɔbɛ repent Sakra. na deɛ ba na no ɔden nhyira nka nyankopɔn dedaa Amen. ɔba wɔ ko na wɔ mpena sɛ Gye. bɛma wowɔ yere na wɔ mpenafoɔ sɛ woanyɛ yɛ asɛm ato Wobɛhye. nhyira nka nyankopɔn dedaa Amen. na deɛ Na ɔbɛboaboa wɔn nyinaa no. bɛbɔbɔ nyinaa no Ɔde wɔkɔgu wɔ gya fononoo no mu. na ɔde saa wɔ mu di nsɛmɔne di bɔne akɛseɛ nyinaa no onyankopɔn bɛboaboa mu nyinaa mo ano na ɔdɔ mo ayɛra Akɔgu wɔ gya fononoo no mu. yɛgya ɔno nyankopɔn asiesie Ɛhɔ no wɔso ne setwerɛ bɛba. saa agya no tiani o nyankopɔn siesie ma bɔnsam lucifer sɛ ɔte aseɛ Yes. abɔfoɔ a ɛdi n'akyi ba asase wɔ su ɔmo nsa nkɔ soro biom nti ɔmo na nyankopɔn siesie saa agya no de ama wɔ mo Ma wɔ mo. Tia no ɔden. ɛne waka to wɔ sɛ obia bɛyɛ saa abɔfoɔ adwuma no bibiaa no Wɔde wɔbɛtu wɔ gya fononoo bɛkɔ saa no mu. wɔ kyanim Yes. Wɔso ne setwerɛ bɛba. nti nyɛma dwe sɛ ɔtena asase so a de ɔpɛnkoa o nyɛma dwe sɛ wode ɔmfa nyame asɛm nya biribi o asɛm kɛseɛ bi bɛ wiase nti ɛna natwi sɛ wotie asɛmpa wie a sakra firi bɔne awodɔ nyinaa ho na bra kristo nkyɛe na ɛberɛ bia so nhyira nka ne ne daa Amen. na de ai Verse number 43. ɔsae Ɛna tenefoɔ bɛhyerɛ se wɔ wia. nti dam natenefoɔ bɛhyerɛ sɛ wia Ɛwɔ wɔn gya ahenniam. ɛwɔ mo gya henniam Enti deɛ ɔwɔ aso no. nti deɛ waso no Ma ne ntie. ɔnti asɛm a meka no ɛnɛ anadwe wɔ lɔsen tv lɔsen radio fidi kɛsie so na waso no wɔntie Ɔntie. ntina wohwɛ tv ne saa wo ahwɛmanim saa wo bra sakra wo sakra woyɛ monatoni wodeɛ wonse maa pɛ so ne maa da Ne mmaa da. ɛfɛ ne monatoni Sɛ dwaa no ato akyɛw. sɔte aseɛ wonse maa pɛ so ne maa da sakra wadwen nhyira nka ɔba deɛ didaa Amen. Matthew 25 verse number 41 nti ɛberɛ asɛmpɛ kɔ so yi number ɛda lɔsen tv yaseɛ yi obia wopɛ sɛ wonem hyia wokura da ɛba yi ɛwɔ asɔre fie wɔ mpabɔ kɔ aso biara no wobɛtumi afa number yi na wofrɛ a yɛbɛkyerɛ wo kura da kuma se baabia mpabɔ kɛseɛ ne kɔ soɔ na ɛne soɔ bia so biara no wɔ yesu kristo diri mu to ba bɛfiri so akɔ na yɛde nyankopɔn asɛm kronkro bɛsa ma wo na ɔnyɛ baabi agyina wɔ asetenam ntuɔdɔfoɔ ɛma sɛmpa ntwa wo nkɔ Amen. ɔso bɛyɛ adebɔyɛfoɔ dɛn Matthew 25 verse number 41. wasae Ano bɛka kyɛ wɔn wɔ ne benkum no so sɛ, Aha. mo a wadome mo, momfiri me so nkɔ. ɛtita no obi a wodi bɔne bia nyankopɔn so wadom Wadome wo. ɛda di akyi no ɛna maako nso ɛna wɔ naawɔtwe mu saa da no mu baako ɛna onyankopɔn bɛdwiri wiase ato agu Da ne mu baako pɛ. da no mu baako no wayi ati hɔ a ɔde bɛdwiri wiase wɔyi ato agu Da korɔ.
Body and Fabancha. Amen. Just about Obekese wono benkum no say. The Adboya follow. Woman bewo Ujango Ponsa and Sabunkum, Yesu Sabunkum. What are the boy for in Abaco? Yes. Woman and Tias and Pa, ye can one poor brown more pie. Amen. Amen. Younger, more to me more. More to me more. Mumfri me sonko. Mumfri me sonko. Da wo ja wasiese mo bon samne na bofo ni mo. Mumfri me sonko. Da oja wada wasiese mo bon samne na bofo ni mo. Wasiese dia ma bonsam ane na bofo ni. Sa na obeka kire adboyefo. Wa wudi bone wasase so. Itufo wuntie. Wa fa bag asem ko ana mema do ko basa te trotro bia adwuma we be fako sa odwo se bibie ni ho asem kese bi be wiase Shiran Kenya ngopodi. Amen. Na obeka kire won say mo wadome mo mfiri me sonko da woja wasiese mo bonsam na bofo ni mo da woja wada wasiese mo bonsam na bofo ni mo wasiese ama bonsam ane na bofo nti adira nyankopon siesie so de betwe bonsam na bofo aso eya sanketwa enya samketwa ano odin maza enye betesa asasi sukura agya no hwese eso ahwese de ete ni gya otwede mpo asiesie se ode betwe bonsam na bofo aso na wakwa bonsam adwe bodo kotum gya tesai ntupa adumire ya woti asempai sakra watwen so ati ase yes na ebra Kristo nchai na wanyuntum na onyankwa gya makra wudali yakopon fa ba ne nche amen Jose Baba na me ati ase se nyankopon siesie gya na ma hwan ama bonsam one hwan ene na bofo bonsam ne na bofo nti obi a wo ye adwuma ne bibia no wode wafra tena wiase we bob bra ope wodi TV kakaka we humi Kenya msem bozo beti obu ameka no hada yina ni kura to baabi fafo baba bu aso wona yetu ada ye pichi sa yini sitie no hada fafo atua na so ya o se china ye ko oboa ti asem no nshiranga nyango polida amen Adisam 20:11 masemu bawie nti me yosmafo miguso de nsempa ne ba se wotie manu masemu a obenya nkwadwa makra nti afa prophet evangelist Jacob Bechi ana o hwem Lawson TV ATM Lawson radio number no ada TV nase baby aposo ne ehye bia bere ne ewukuada fiada nwumre ana memenda yo somo da 2% obosua oba bebo so ne no obesom na so eja wei akwatiw yanka Revelation chapter 20:11 wasai na mi hunu ahwa fita kokoro Joshua wa fita kokoro ene de wote so asase no so dwane nanim di wote so no osoro ne asase dwane wonanim na wanya baabi ama won na wanya baabi ama saafo na mi hunu awufo nketo ne akese Joshua wa awufo nketo ne de akese Joshua bob na asase Joshua awufo nketo ne akese be sore ampa asem kese bi be wiase odofo tie manum asem tie na hwa adwen sakra kira kwa yanga na me hunu awufo nketo ne akese awufo nketo ne akese se wonyina gyegya he wonanim so be gina temo gwara ne mo na wo biebie ngoma mu na abofo no biebie ngoma no obi adi wo mu no obi wasase wesu bia no odi wo ngoma nim ndo mu biebie yango na obi ngoma foforo bia do sana ngoma foforo bi sa bai eye nkwa ngoma nim no ne first say nkwa ngoma the book of life na wonam sama wotwe ngoma nim so that say yes do bia odi be kwa nkwa ngoma bia no obekọ heaven yes di ngoma ba na di wom ngoma ba na di wom yase ngoma ana so de ngoma ana se bange edem ho ngoma na odi wom adija fo ngoma na di wom judge fo ngoma na di wom masa eno de be kasa ase so nshiranga nyamedi amen yanga na wonam sama wotwe ngoma nim so nti sa ngoma no wonam sama wotwe wo so ebubu awufu aten se de wonyina nyumate na ebu yi na awufu wo mu nim mai na da no ebu be yi na awufu ama na wo woni asama do ya awufu wo mu so mai na woni asama do be yi awufu a mo nyina ama na wo bu wo mu biara ten se de wonyumate na Yesu Kristo bu wo mu nyina ten se de wonyumate na wo to woni asama no twiri wo jatade no mu ti da no so ba rai obatu woni asama no twiri wo jatade no wo ye bofo wo ye fallen angel yes
abɔfoɔ di bonsim akyi kutie nyankopɔn no na wɔwuo ka wɔ yɛbɔfoɔ nyankopɔn to no ba asase so na ɔde adwuma wɔ hyɛ ne nsa asɛm ano nso yɛbɔfoɔ nyankopɔn na to no ba asase so na ɔde adwuma hyɛ ne nsa wɔse da no ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛto wɔ nyinaa agu ogyatadeɛ no mu bɛkyi wɔwɔ ne asɛm ado agu ogyatadeɛ no mu ɛde wɔma kɔgu ogyatadeɛ no yɛne ɔwopire no wɔne ɔwopire no na obiara wɔhunu so ɔde no hyɛ nkwa nwoma no mu no na onipa biada ɛda no yɛwo din wɔ nkwa nwoma no mu no ɔto no twene wɔ gyatadeɛ no mu bɛto atwene odwatadeɛ no yɛne ɔwopire no no wɔne ɔwopire no no ntɔdɔfoɔ mede asɛmpa no ba sɛ wopɛ sɛ wokwati amaneho gya yi a sakawadwa nwummere wodade nyankopɔn ho yɛmɔbɔ amen mpagya no asɛm kyerɛ wiase nyina da amen wɔntwe akrama ne daa amen bɔmpayɛ yɛnyankopɔn ne aba nkɛseɛ da wase wɔnam akwamia hunu sɛ ɔsa de ɔgya bɛsɛ wiase nti kɔ so aka wonam a wotumi no nkronkron tena mu na yɛntimi mmɔberɛ fata wodi na wopia anya yeraba wotumi nti ma wasomdue no nhyira mmerɛ so daa amen amen nti asɛmpa no aba wie sɛ wotie radio no a wobɛtumi afa namba yi na sɛ wopɛ sɛ ɔba yɛ nkyɛ kuada mpaebɔ a namba no nie 0243 81 97 0243 81 97 ɛna 56 bia na wotie radio wobɛtumi afa namba wo kuada bia mpabɔ kɛseɛ kɔ so wɔ bɔhyɛ asase no so Kumase Sokobai Wood Village Bola Junction Ojankopɔn asogya bi wɔ hɔ a wɔde yɛ nsɛnkyerɛnne nti ɔhare dadwe bi da so abra so agya asɛmpa yɛ de so abra bɛbɔ wɔ sune no wasom nti bɛfa frɛfo kaka no de dwumade no aba na wieyɛ nti numbers no da TV no ase wɔ no na obi aba la no so yɛmfa no hello master yeah asumdeo amio menio yo we de before Japan ni we de mete ho ba we ene de chain ni nyina yegu so de ya men sha mo de no kai mo no